Reverend kwan bi a wo ye ho ahomete pa fi ase se wo ya emfa nchintu wo de nchintu ebe wo baako te sa akatoa nti wo do garlic akekaduro ene ugini ne wo twi afra na wo de steam wo na mo no reverend no wo be di kan achi ho ahomete fi na hyase ekosi na wiye wo chi reverend na e ma ne nye tuntum a ebe ye nyonyonyo aduane ho nsɛm de onya ne baabi a ɛwɔ mpanisɛm dwumadie so mede ne nyinaa ɛbɛbrɛw ɛnɛ dwumadie a mede ɛbrɛw mu na onim sɛ nipa udada akoniaba ɛbɛdi mu na sɛ bibia yɛ kama ohia sɛ odidi yie adidi yie de yɛ pa ntina de biada metena ase a menya adagye ne brɛ na mede wura mu wɔ me dwumadie ahodo so mede ni Kofi Afiri abusua aha aye Poko1 TV sɛ nɛ ɛne de edi nkan abɔmɔde ansa obɛ subscribe like comment na share dwumadie no ɛfa mai abusafo maka chose dani de nyina bɛkɔ adwabɔ ase ɔho bɛyɛ fɛ na nipa hu ɔho sampa ehwe mienu yɛsa bachopi ɛnoa ani Mami Grace Fashion pam de asew baabi awo bi afa measurement ne bra obɛpam ne kama wapoma wie no inu aba yinis enso de ahwene ebegum de fɛ ne bidi no ɔde begum afei nso wonya we nyina wie no akade baako ɛma ne titu fascinator ɔya ne kama wa hu sampa wie de amanfo de waya ye de kɔma ɔmo ana ohunu wɔ screen so fa numbers no na from baabi awo bi amode be ma wo na bibia nso atimi aye kama abusafo dan de nyina meka kyerɛ sɛ bɛma de ukosina nimu a ukojira mema nyina na mu ankɔnkɔ toto mpapa so se bebo mo piaw na de bia da wadidi peche ni ama body ampesi asonso na ja na ma se tie ni ko bi no ohun na pa bi da so a se ukosina nimu a wo pem ni ye se bema ne begina brane a Dr. Daniel Buache ubu anso ne bema no ema ni musu ana asa age agua se kontomi akaja no nkoye kura ema no so muntie mu de ho enye mema nkwa ema no so mo afa pa de bia da ba de wo ho no ahimfie ho se ho ye kama ho ye neat ohine ba ahimfie na se ho ye fia odu kwana no a wose achiame mungu sa kwana no ana monsan bo se bema na fa kwa piopio na mu nyina mu ka ho bi ana mezeze mema no omopima MP me pa topi mu ha no to atwa Dr. Daniel Buache se bra na onye bibia kama emfa ma wo ne numbers no na egu screen so nya no nko a obi o pressure or diabetes ni nyina so mo frɛ na obe ho adwuma kama ade ama wo me pa cho ayi sese ya modelizing no bibia ye kama mpanisem dwumadie so se die ubekwa yie ubekwa adwabo ase ubekwa ba bia na ye MC ba kopɛ na ema wa eno ani Kofi Afiri be ma ba me na mti yi bomodi afrɛ me o frɛ me a ba bia wo bia bo sam gyam ni asɛm ado na menko ene me mawo ɛhɔ de mempe enti bomodi ane frɛ me na bɛsɛ go screen so no o frɛ me a ɛyɛ yie die cultural MC ama me na amane kwa so be ba na ba bɛso mo so mpa abusia ye frɛ na ne ye ni nkomo bebebe ma dani de nyina me ka sɛ nipa waduane die ehu hia pa na wodi nso a oso odidi ahoden wom nene menyam ni aba adepa wa ahema mu kaase enti yewu ahemfie nyina ne sɛ hunu sɛ aduane de ahema mu kaase ho na ye kama ho na abedidi abibia be kama nene menya no ha me ne no eba betwetwe nkomo na ya hwese de dwumadi a wonya adagye ne bre ade bre wo aye mpanisem dwumadi so no nya na ye mpa ho ntoma adeba nya bema bibia boko sisi odu hu sisi ni testi so mfosi kanu de family man beba dabe enche e boss so kwan wa yi ato o adiskani nyina di ache dodo mate beba adeba menya ne tie se di program bi ba no kwa na ma me flow se brane ni hu nkomo nse ade ye ahensem de mintimi nyi emfi me dwumadi ahodo mu sai na dwumadi na waboaboa no esitie medase ne akonya wo di ama me ebi kan medin de na na ekwe champoma na yewura ahemfie ahemafo ne frɛ me champoma ana mukase mukase no mecheche mukakra ye yedwuma ko bi e frɛ sankofa yenchi na ye de ne sɛ ye ntiti amamre ya mane ye titiriw ne yeduane na ye bɛbɔ ho ban fa Ghana nnuane ho na ye sɛ ye Ghana di e de kyerɛ mabunu setete no ne wonnuane bi sɛ ye wo hɔ a ne nananom di a no mo ni ne kyɛ nti ye bɛfa akonya we so ne ne nananom ahemafo ne abrempon waka bom na ya sa kyerɛ mabunu no kwan ye fa so ye no ne apomden sema ewom o kat ennuane no ennuane be saa ana wo ye wo aduane bebre o Ghana ha se de kamera si agye nyina atum ennuane be pa ho asem na sisi aye kan
Enuane a ye ka ho asante se ye Ghana enuane. Ghana nnuane bi te sɛ deɛ. Ghana enuane a tete no na ye nananom edi. Ebi te sɛ oba asante memu a ye wa akanchie, ye wa adibi, ye wo ogo, ye wo siwie. Saa na wokɔ ebunoma mu nso a ye wo apesisuo mu, ye wo nnuane ahodoɔ bebree a wokɔ a aduane no wo sɛ aduane adekoro na but ebi wo din a ɔmode ma aduane no. Nti enye sɛ asantefoɔ aduane nko a. Ye de ne sɛ ye kyi Ghana nyinaa. Na Ghana nnuane bi a ye mabunu no nnim no ana mpo ɔmo nim na ɔmo enni no. Eni nananom ahemafo aka bom. Ni atwe mabunu na bɛnyɛ. Ni akyerɛ wɔ mo nnuane no sɛ de esitie ɛne kwan yɛfa so a yɛnoa no ɛne apɔmuden nsɛm a yɛwɔ. Yɛhwɛ sɛ wokasa wobɛkyerɛ mabunu ne mmaa nnuane no ano. Bato ma memusa wo. Sɛ na musikyerɛ no na sɛ yɛ mabunu no ɔmo kɔ awade a sima miɛnsa, mfie miɛnsa, bosome miɛnsa na agya no ho si kwantia. Ebia na nya ahemfie no kra ne nkoyi. Nanso na yɛ ebia ne nsa no ne mbo. Sɛ na musikyerɛ no. Ɛkwan yɛfa so yɛ ne sɛ yɛbɔ dwa. Enura ne nana asante hem. Ɛne asante hem a ne nananom ahemafo mo asante mem ne abrɛmpɔn nananom yere mo ɛbɔ dwa kɛseɛ ɛwɔ ahemfie menhyia ahemfie. Saa na yɛyɛ deɛ no. Yɛso yɛbɔ dwa kɛseɛ na yɛato pono kɛseɛ na ahemafo ekuru a yɛbɛkɔ so no sɛ bi a ɛyɛ bonura bonu hema ne na hemafo na ɛbɛnu aduane no. Adanti ade fa bo. Ɛyɛ dwoso a. Ɛhɔ na ofio. Ɛyɛ dwoso hema ne na hemafo na ɛbɛtena se na ɔmo ayɛ aduane no ɛde akyerɛ mmabunu no. Ɛkwan yɛfa so yɛ no ne apɔmuden nsɛm a. Ɛno no ɛyɛ na nkomodie no mu no sɛ na musi yɛ no a ɛma utimi kɔ nkrowe so ana wo obi kan wo link bi wo menhyia ana ne ahemafo ne di nkomo na wahyɛ da de akwakoya na. Oh, eba link dia me obi but onye bibia na betimi dia to dwa. Me ne ahemafo bebree ehia. Titio ne adwoso hema ye me ho nipa. Anye nchen. Bonu hema so saa na ahemafo bebree a me pese me di esa na asa wo sem. Ahemafo bebree a omoboa me wo saa kwanya no. Dwumadi na wo ye no. Obi beka se ye obibi wo no e fe NGO potoka sam. Ti sɛ yɛ de sɛ ɛyɛ ankrankre me boss Kofi Poku dia enya me dia ɔno ne dia na me didi ho na wo de no ɛyɛ obi na asɛ da ahyehyɛ ama wo ana sɛ ɛyɛ edwumakuo bi na aso wase ne ɛte sɛn me dia no ɛyɛ me ankasa ɛna me tena ase na me ho saa nisuade ho no tena ase na me ho sɛ da bi titini na nananom aduane ɔmodi na apɔmuden wo wonti sɛ obi yare ɛne adenti na me mfa saa akonya no so na me ne ahemafo ne nhia na ye ni sa adwuma ne te ye me ame wonyi ni sɛ wo kɔ ye na ye pa wusum na afede ɔtena ase sɛ wo kwa kosua ade anko ba bia me kwa wusum ya mpa wusum ya mfa kwanse ampa pampa me ma me ankasa na ofura ahemfie nti no oho ne me di nkomo kyerɛkyerɛ me ahemfie nsɛm kakra ne titiriw ne nnuane bi ne ade because ne sɛ mabunu bebree wɔ no ma te sɛ rɛrɛ nkwan sɛ mo ne mo ye bi wo won mo betimi de rɛrɛ nkwan rɛrɛ na wo sɛ wo si wo drum na wo sɛ atwi wo be blend na wo de ne ho ne nyina akɔ no so enye health mo wani pedua no nti me ma me sɛ wo na kyerɛkyerɛ me sa ne ma ne nyina ye wo nnuane bi wo hɔ no ma mo ya aya na ye mema ne titiru ya ho de no aya ne hia pa ese mo de ye ebefu nnuane no ni bi afrafra ma sɛ wo di ahoɔden nim kra me ba me pese me ma osima kakra bi aduane be na sɛ yɛte ya obetima ye no TV so a nipa be nsampa adepa de wo keka kyerɛ ye no obetimi aye ma me fa rɛrɛ nkwan because eno na ne ye den e ma mmabunu ne sese rɛrɛ nkwan yɛ nkwan bi a wo yɛ ho ahomete pa ni na ne sɛ wo start sɛ wo ya wo fi ase sɛ wo ya emfa nkyintu wo de nkyintu me be wo baako te sɛ akatoa enti wo di kan e de wo nam ne siso na wo steam wo de local spices what do you do? Yeah, my can't custom local spices and no de bad. Local spices no yen titi ade ye di yan kase ye na ye dua ye di which say akekadro jene garlic kra de make say kra but na ye dua bi e wo ha ba bi a obetimi anya bi it wo do garlic akekadro ene jene no watwi afra na wo de steam wo nam no it wo fa nkyene entu na de steam wo nam wo yi nam na sinchen iti wo kan say wo rɛrɛ no
obedi kan achi rere na ye eho ahomete firi na hyase ekosi na wiye wo chi rere na e ma ne nye tuntum a ebe ye nyonyonyo se de e change color no ko rere na kasa no brown ase enye brown bebre aye no ho ayi potokasa cream color bisa itu disi dia no so na wo daada na siso be 5 minutes bi a mo ni nko ho pa na num yes aka se wo gya yes so na wodi nkoma wo ne ba ho so rere ebe hye ehyen so a ebe ma nkwa na yenyo nti uchi kakra wo ye wonum a na afi waye wasue na de agu woduru a ye wo abewo mu no na wasi wasi ni saa to bon se ntete no eyi free ho wasi ni saa na yes de yi free ho no afa ayowa eneta no wasese agum ma no wochi bo se nti na meka se magum no mpesa aduma ne aduane ne ye bo se mo aduma ye din na wochi ntuchia bo se rere ne be ye pie fe na de agu nsu odi gu nsu ma no wato bo ase ayi ntete ne nyina free ntete ne fi ma no wa ho tu benya kakra obenya se aduane ne kakra ba no wasa yi afiri wasa asoni asa yi afiri no wasa de eto ayowam wasa echi nti fa so betu ne be 3 times betu ne prensa ansa na wonya aduane na kasa ye de ewu nti wi na de asija no so de egu enam na woyi free mo no wasa spice local spices in da so na de egu na fo wonu ani akono nti kakra be na wo de ntos no wo e ka so jeni ene wo mekwa pese wo de na wo de egu kakra sa ebu ti ehu a afia se bi ne kwan mu no na wo de wo nam na gu ehu a se bi ne kwan na no na betimi atomo ngine esa ai rere ne de ne ho asem no ai se okuta kusua no sa okay no na betimi because on say esan no ebehu akọ no na ahono dada ye ne ho adwuma wi nti entimi mmọpọ bia bio nti no na wo de wonam no ne waadi ne gu betimi atomo ngine na afọ wayi wo ntosi ne wayi ne wachi na wo de egu ya tinya ya nkwa o TV so aba e bi nsie no ayenya bia ai wo oh David mi ahwe nipakuo ben na sa dwumadi a wodie ene de wo so kwa akocheche na woyema wo ye wo ahema odi ka aka se oni ahema ne nam o cheche wo mu nipatitu be pa no nisi wo so nipatitu a ye nisi wo so pa ye Ghana manya titi wo ni magunu sanse kofa ba ina ye magunu no ene kofa ba ema ye ma ni bi nso esua ema ede ye adwuma ti omo a nisi wo so pa se ye magunu no titi ina school fo no especially omo ye sa kechu no home econ students in vocational so omo se home science ayo ye person ni home econ enti omo ni vocational students no omo ye vocational omo sankofo ni nisi wo so me kai se ye ko ba bi ti se dunkwa e ko dunkwa ye to yen safre school fo e mo betina o hema bi anya school fo mienu no wo kire wo kwan ye wo so fa so wo ye sa nwan ni nyina nti omo pa ni nisi wo so sanso kofa bai na yo mo eno me hu se men chef kesi mu di akwani aba uzafofoni ni bi negu kasafoni so no hwe se de nananu mahema ye nnuane na akono pa yi ewade ne hu wom pepresa wom eto wom akanche jese nnuane no doso oni se emeburu no empotompoto ene ne hu omo ni se ya adekro enna me hu potompoto ana me hu eto de mentina ya na se nnuane na munya adaje ye sa nnuane no ade eno na won se omu nnimu sunsun ye dem yemfa nuhu ne potompoto enye mfato ho nuhu eye menke ne de ye potompoto nso ye kokko ene de ye enso ene mabunu ne aba ne fre ni menu nyina potompoto enu nti ne ye ni wo sa ne ma no so ne pese ye mu sunsun ye dem obi ka kire me se ahemafo ni nim aduane ye nti na mo wo de ho akotwitwi wo mu a opese o tie o mu sa nnuane na nsa kwa na watiesie ye mabunu so nuwanso mabunu so na kwa awade ane ye bon sotoro oh there be ahemafo no mo nim aduane ye omo ya de pa amba osan se e ya de se omo nim aduane ya ka memom na mekwa akosi pon na ma kire wo mo de omo ye ba we de ye bo aduane no mo mo ma kire ye de wo se ye so omo nim aduane ye no mo nim de omo ye nso in fact adwuma na ade ato ho so no gidi se ebeboa ma ye mabunu no a omukwa aware a busumi miensa mfisia miensa afe
aya ne say ehifie na enye so na dia ne sa no mbo o ka so onya abekwa disi mugutu am say ogbejedu ne dia bro me say mayehe wo nkofuko bi a odu ani esi omo se wiemu de kian ne kin mebo omo aye adwuma ne de ama omo because matete ti se wo se o pese obo nkofuo bi na o chi omo se ba omo so de be timi aye omo dada adwuma omo sabe ko ma ewo broni beka say is on the pipeline broni beka bi bisa na ye adwuma die no de ne se afi aduru a 7 December broni abosome ne ye chai kunafo ne ma any omo a se bi omo ho atochema disable ye che omo ene ma che bi nia ne ye sponsors ne boaye na afia hema afo ne bi so aso ye nase na ye dia che omo na mo mu nia ne ade ntinya me aduma me aye Mother's Day no ye ne ye sorry ni bi hia na ya ye jollof festival na ye kan bi duane se jollof kan ye duane ho enka ye duane ko fafra bochiri enso dawa ne abrofo duane se dawa nya abrofo duane ye nuan muslimfo duane so utumi dawa de jollof o say o de dawa ye jollof ya dawa de ye di egoi nti na mo se bra be hwa de no ye se dia mo kire ye bi mo ye di nioma on se wo de dawa ne di on se akomodin nsem ye de ewu nti ye beboa wo ni pedua ye se ade bi e bon bia no esa yare and the me said any doctor from Pacho mama nurses for any doctors mo fanfa comment section doctor bi timi de ma wo ohia duro na wo so ye ko sa wo yare eduro bo no ma wo no ma besi wo hene no wa no so ro ni pedua me ko ye adwuma wo ni pedua ene de wo kamensam odin sam a shada kam no wo bi so ama ai ti da bena adwuma di no o ye na me hwɛ ofi ye sa me mo wi ache free ya che pa mfie miensen hen wa ye bie makonkro bebre so na kumase ha de me kasa sante region ha de ma ye ba bi be duma na nsia duma de me de hyase efriye ne fiti ase no because bonrehima ho that time na me twa no Royal TV na ye ba ko single go di be kasa single eti me call ye no say me call na me ka chense pese me ni twa program bi say no say David duma de bi say de kwan a program start ye ba so ye kese ni dwabod ye na me chiri mu no say duma de bi say de ehia dwabo me nko am ye nye me ni me nua no nyina be de be ka abomu aye nti nye de kese ti first day am start duma de me fiti ase ese me ye ahema from be no adua no me ye adua 30 ai free bonrehima afam ne na ahema afo a ofrefre wo mu a ombeka bo mu aye ne npa ma omo makoma aduasa ne bebe ye adwuma ne wo bonwe nti efi bonwe no ne ekọ bekwai ekọ asante bekwai efi asante bekwai ne besen ko tachiman efi tachiman ne besen ko dunkwaw efi dunkwaw ne ba ejeso efi ejeso ne ekọ soame efi soame ne ekọ sunwane efi sunwane ne ba ejeso ene eye ya January ya oyo obuase from obuase for the was ah ye ba obuase last year time no na ko ye Mubarak mubawa bo papa say ye brani ya ye bre say kwan be so na ye mabunu no ombefo mbesua because we oti ya waka ne sa hefa na ebehu na die na wo ye poti e de bo mabunu na be mu sampa die we de wo chi om na nye ahema afo nkwa na ane om ya kwa kwachi om me de me number e betu dwa nti obi opese osua aduane bi ye wo hu aduane bi opese wo hu kwan ye fa so ye se aduane no ana mpo ye odwuma ko bi ompese bi omoso ye nasene na de dwuma de timi ko animu e ko nkan na timi bu amabunu na de me number betu dwa na afi omo ko de ha ho kra nne gu screen so no de screen so ha se ba obitimi agbo ne ntem ebi anaja o hwesu tie na o tro wa de kama nti omo fra e betimi aba ne ne wa be ye nhyehyeye ana bi obi wo no opese o de ne ho be famo ye na kan se broni be ka se obe invest e wo dwumadi e yedini ma e konya da ho okay na me bisa se udwumadi no obi na ahyehya amaw ankra ana wa na oda wa na oso dan na akofai dwumadi ni obi na ahyehya ama me e na nya ankra me akasa me na me da ho me na me tena se e na me create content okay yes wa utim po na wa fa na odi adwuma na me ko hospital nso ko hu se mabunu ni be yare
Say mabunu ya yo yare ntina ma wutimi yes ade. And over posters a border ho a. Ubehwe de oso woni wo mpa no ye 40-45. Onne me no nya adwen. Na me na mayi asentimi ahu bi. Na no ade am ko 70 wom. 70. Ah, funu mi ansa 70. We the posters 10 to one mo say wo de ye mfa to ho a. Emu 7 eye mabunu. Emu mi ansa pa na ye mpanyi. And also o yo mo 20 tani bia. As o mo na ma no mo hwehwe process. O ye bia. Matna se ye hu. Matna se ahwe o. Ahwe ne hu ye pese ye sorry isan say anoma ho chebia so a ebo na nkwala to bro no. Nti e pese ye sorry asembe na aka che wiase. Wona ehwe yen, wona ehia moa, wona ehia ntete, won so a on pese on ba beso yase ne. Kani nyina bumba ko. Asembe na pese o ka che o. That's it. Ensem kakra me de beja ahwefo ne say yesire mabunu no yenye abayibo yenje abayibo ne yempinche mpanyimfo ne ne nkosua de no mo enenim de nti na asem si wo ahemfi a yesi yekukusa abrewa ana yekuhu abrewa aba nti na abrewa nim de obi enimu ne ana abrewa nim de mabunu bi wonimu ne de panyin tenase a obehu no mabunu no osori gina okra wo nti ye mempanyimfo ne nkosua Uru afikese de obube ari fa be da se ene ye mi akasa minu aba yonko nu apa nya asem ketwa akue champoma na akue champoma ana mini no edin komo ahema mu kase eto ndie maka to se me ade na nya fa himfie nko ade a emfa ho ne ahimfie kura afa me wura ho na medi ho komo kakra na ya hwese de be ya ye mabunu nso a sese o mu ne adwuma ye o mu nso a muti a adwuma no masua bi enso mu hu se de mu besi a mbefa so a obenya kakra adwete kosi boni si cash ade abo mata so no matimi de abo ye emrantie no na me so etimi asi brane na bibia ye kama abuja e bia me ka to se wo ye bema enkobie ni mu ase wosi nani e bia me ka to mema ni mam kobie ni mu ase kra anko ye bra 3 o kwa na ka bra 3 aya hanse ma fans onya asa mo ajan e ba chopi ukosi nani mu a ugina mema nyina na mu akoya pio omodi apim pim afọ da wonu ahwini mu asini mu ayo se ampa o bema mu e bobo mrane a na tese ye sade ya waye tia nya se bema no e manu musu a e mane ntofom mane nko straight nyina pem se mesei na bibia aye kama abuja aye doctor Daniel Boache na eboawo ama obema ye no etimagina brand afọ so ma na mo sori a mo di nyoma bi ekeka mo di ama sese ahimfie ho jare nko a na wura ahimfie ho ma obeti ewa obeti korera obeti akwa bika was fifis wo fefe saa me ba cho eni gwase ni aba ba cho o kwa me abo abaso ni ama mantuma ma de afura ni akasa o hima de a me ba cho pi Dr. Daniel Boache na eboa Dr. Daniel Boache wase bra na ma no so ahimfie osiesie wona ho nche nkofo bi asem wase 442 na nanu ada madrid for the winning match 442 pa wo wi na be bibia da na akom ti frɛ no na onye bibia kama informa afei so Emmanuel ene de me wo mu ba me beboa mama wene ma hu sesi na ye kama pa obabi won ma wo hwe na awuade nyame ase ofiri so ase na eba wotin so ase nipa ni nyina ye na hu sesi ne ntare ne pama no eye kama ani da ho kenta kente ntuma sika ntuma no yesu na wo konso apapa bi me fa chopi eye grace fashion ene pam kama ade amaw afei so wapama wie no ema no wo ade bi ade keke kan ntuma no ho a ya pama wie no hu sampa we die efe pa ahwene ene bi gumu akwasi boni friend say bidin o bidin kama mami yu ene be ni nyina kama ade ma numbers no go screen so fa na ni mami yu eni komo o baby bia kama ade ma afei so fascinators na ma no titu ni ya ma no asofo ma no mu pa na mota pesa de afei so wo be ware a o se o sisi o mu sa ifo mami na ebe fascinator no shebi na so be shebi ma so be shebi ai ntu so shebi na bibia ya kama fascinator from mami yu no onye bibia kama informa eye dia e ba topi enfa chire utwa fa me ho a ahwe gya wadun watwa ni nyina ne se cultural MC me ma wo mo mbeso anoma wo mo a esu obi won ma buso wo ma asamba fia ya ni nti wotimi su yie afo se asi abon so turo bi a wotimi nyie be ba topi e mani ngwase ma efruda pa bi hu su wotimi su afreye cultural MC me woni nyina hu nipa
mba be dwuma de ni kama ade ama me ne maame atea we bia correct maame use be hye nyoma ne ma na so nyoma wo yaze ensuo ne drinks ne ahodo ni nyina ye hye ni nyina kama ade ama ni nyina ne se obefre the cultural MC Kofi Afriye mba be dwuma de no chia me ade ama obusua me de wosi anoma we che bia so agebo kotere nso da ho no di popopopo a no sa asamara nko no de nam me de wosi aha Epoku TV ye be san so hia na ye de nsafofo abro Epoku TV.